Piao abusuafo wonim se bomochichi afiri ase beka kire so wodanche modi na woda yenji na chinye ene da iso musonfo nana yaw apreku ma hotedin di mobium djuma bia ya tone din se nyansapo a dani da nyina ye de brem e wa kasamfoni so no enne ya se de yehia mobium na sebe empani se kakun ya ne yegine kokko anum eno ti enne mekwa akoma me akasa me de hie akwaba na waboni din me kire wato no mutu ye wi a ye de djumadie no ahyehye so da se bia ye mo akwa baba nyansapo djumadie so ye wura bi ne nyansapo yes sane ne bagwemba yes sane no bagwemba mo ebusiafo ye nhwei da se bia wada ma wodi udin ene ba bia ofri bai yo se de da me ka se ablechichia otunu ansu ebu na chenchera no efre mo chia me tachi mensa am free sechere kwa aman nchipa so ne asante achim agogo pia nchipa ne asante achim agogo yo yani ankasa ya papa ye nana ya die nyina chiame tachi ena ye ni na die hyemo no ye se ajabibo na die eja no wanya babedu unim se kente pa mi frade dani da nyina me se efri Mr Bright kente Mr Bright kente edinkra eho ena dani da nyina omodom eboa me na wohwe omo kira kwan a omo wo entonso kumase entonso aboa so eho na me kire uju entonso a omo ne community center no ena edinhwe ni mu ubetimi afre no anase ne na mafo ese WhatsApp 9 anase frɛ na homatrofo no 0240 32 na fe 62 yeto adwumadie no so master say na enchima fidie no tenase din na enani ya ye ba besua na fa memene wo mienu ye ho eya da ne da nyina ye tate se ye keka nsemfu abi ebi se me bonton we se me fra busua we mu we se makrabo ye sei won so wo de ye den abusua ba na wo firi mu enton ba na wo di akire na wakrabo ye den menim se aye wa adwene mu bebre nyantoboase ye tenase na ntose dwumadie enkosi na won so wo haw no wanya no pomasibre nana ye besa mo akwa babiem ye dwumadie die ye nim se yenya no hia die a na kire se obadum aboa ya kire ni aye nim nana ye nhwa die bi ene ye tate se ene namafo ye ya agira ye nchi na mo mpanimfo se sankofa wo hoi ye nchi nti ye pese ye sakofa ni aye nim no eba asebre wadawroma ye fe bibi se nton ye fe bibi se musuaku enton ye den na musuaku so eye de ade enton ye bofri ye papa fam enton emu ni nya bosomuru bosompra bosommirasa bosomgirete bosum konsi emu na ye nya sa ne ye frɛ enton ena busua no ne bia bretuo aduada oyekɔ ne de keka ho sa eno so ne abusua no na ya ha no ye di abusua no kɔ mogyam sɛ o maami abusuam ena ofre enti oba gya ya ware a wosesa ne ma kora na man di naki na eno no adidie na ye di kɔ ye na efam no wadama e asantefo nko na ye sa anase baby bia mo ye ne sa kane no na enti sa na de koye ne se ohene bi ena otu kwan kane na duane a ewo ya ha no eye banche ena mankane to ohene tu kwan no na komso aba ne kro koso no na ode ewo se nanam ka ode a bayire yidi pa ne ode nti wo ka kire ho hene se opeso ode bi ba no so eno no ise yeji moja jinipa moja bayire ukobe bia obi e baifu kase pa babia konkoma fo twa bayire ne ade inum di nipa moja na eye fitite nyene ne ebe saade no nti ohene ka se wate oba ane na yire no babi no sabre no no ohene na yire mo ye nan de ma ene kura ro ohene bia ware peso wa okuro mu no e ma ni nyina nso mo ya hoho nti wonu we koda no susu chense ade amakoye ni nti pese menye ni munyam e wasante mamu anti no me ka kiro ne nkwara na me ne wawo me de baako akwaje
na manya ni munyam osmate ade chi anu afa na manyina akonokuru ede saa na mari nyina aduane ko ye na ka ohene ne soodofo no mo ye aduane ma ne dibi no nti onua ba no ko e na nti wo de nsesum na no di no se ada na wo yare no osmenyare na kua asma makofa to me ho so makoba bi akonya ode me pesa me de ba na me di beto so se me na me de bae na mbo mabaso ma menya ni munyam bibi kambusuan be bo nkuma afo amane obi a na magwa na ko ni ko oba nso eno na se wadwene ho an e ma na ha na me kunu ahye me bo sese ne ma ho brase eti de me ka kire no obi obaye sabre no ma me no ono okunu no mo di awo no ho na kakra nti o mo ko ba bi ene ko pe o mo baba pani no ko pe no won fante mem ti akwara no din no e fre na awo nti ene ma yinya akasa bi beto asante mem se awo a wodi atofo kai kane se wo yakwara boni enu ani din ni a me se da ma me ta aka chem kwa no obi akoko ntokwa ne ade a o se ubekumi awo wodi atofo kai ene na usuba se o se kofi asem no kokonye ukam ya mva wonche udina ma me kwa bontia na me obi akone ade na me bisa me papa se edina ma me de atome no ase no chire me mum papa no o hene nti na ahemfu bebre ba na obisua ene ma se de nei me ne mu vise ese apan ba onsura konfo he ne so ko bi ma me ya hwa de bi emusuakuo ya ye ka se eye ma me famu no ye wododo sei emusuakuo no ye wonwotwe wadama edin no ubetimi abobo amaye edin no me kai aduana oyeko bretu asona aguna be wasachi asachiri na aka mienu na ne me mu akakra wa ha ye wo asona wo ho ye wo aguna wo ho ye wo ekona oyeko asen bretu aduana na asachi na sa musuaku nwotwen yese bia so wona kraboa ne bia so wo kwan ye fa so a yenya akraboa ta se bre wada roma wo so ko biam ni twa me ho aba ni abeto aye nkomo ne so abusuafo enkomo na ye de yie pa se makato se nchima fidie no na nene ma ye ba besua no wo so so fa wo twere bia me kire wo pen na twere bi na ye wi a wo so de a kire wo mo antimi anhwe bi ye na ye homre ye ba ye beto aso sabredie na me srese mi ankasa me dehye bright ono ena se wo kona so ye ya kente papa da be nyina wo no na ma me nso me ho ye fe Mr Bright bomodi ya na hwehwe no won tonso fe na homa trofo iso 0240 32 ena fe 62 bomodi na fe ne na ne ntwetwe nkomo na wonso ubenya bi dia kobadwam na wada ma we dia ya saba biem na yesua de de fa musuaku ho na wada ma we dia obeboa me kakra ye hwe asona busua wada ma makra boa ye den asona fo no de ye kwakwa de bi anasa ade ni kwakwa de bi anasa ade ni na wo musa wo nso ye frɛ na asona wo abusua ni bi wa na kra boa ne ye mienu wo anemi musa wo na ye hwe ye wo aguna for de no ni ako anasa awidie nti ne yesu hu na wiri kura nturutuo e bia no ofiri dodo correct aguna for ben no next say na mata for hene eye na utaya ne say oye aguna ni hu se na himfie no akọ esi soro yo nana tafo hene wada ma wedie odehie e na echia wi nana ye hwe biemu a ye sawo akona akona omu de ne akuasimpi buffalo sa aboa na akona fonso so omu akraboa no yo nana ye sawo oreko na oreko so omu akraboa ne ye den awekofo omu de ne asansa
asansa and fo bu be bisa asansa fa fa dia dia fa de bun fa wo de kire enti na asansa na ye bi aboa akroma na akroma no nsusu ye wo mu na ba ko bi won to apai akorese ya akroma na onu ni asansa ni asansa nsusu ye wo sa na ye ntwe onu na me mfa se na nan marikofo otumfo na busua no omo akrabo ana yo nana asen for so omo so akrabo ana apan adam kwansiri ya wo omo ne na cultural center mamre fie so akrabo ana na se panifo be se nye na kwansiri pe ne ho so osensen dua so na ne ti hwefom ne shebe na amana basa ono ne na ada no ne na ada os da nyame ne asase nti na obi nso anafa na furusu no kre ni se won wo jan na asase busa na sem se na wonim sa abode bi enyankopon boye no me masase ya magini masie ansa na de twato awurade afre no amna wo se mame obi ko ba bi a nyina nim nti na mehwe wi me ba enyankopon se na me abode nyina me na boye me frew wo se awurade so obi ko ba bi o de nan to da nyame ne asase nti obi nso anafa na furusu no kre na money chire mu na ye hwe breakthrough for so makrabo ayi o makrabo ane osebo ana otwie ana se osebo nti osebo ana bia krabo ani de pa o aza breakthrough for na osebo wo ye omre na ye hwe aduana fo yeso ye de emienu e okraman ana ponjirani ti yesi aponjire no mensuo na okraman ani aponjire na aponjire ni ndi duana ni bia wo yesifo so duana ni kasa di we meye wo ye di obeye na wadama wo ye duana ni yesi aduana fo mokraman no bibi shena no ede ne shena no aye abro oni kabiera no ne kraman na kraman no ko hunu aboa to kira aboa no abro ni bisa se na se de mende sabra no bia ni bise bibi di ja wasase iso enti kraman no ko baabi na o baya eje kuku otu getia etua na no wo de bai na esre ani bread ma wo abro e kan gum na kraman di ja ko she free visi afere na ade na nan timi tutun enam ni biwi ye no se metwea wa brema de nti ne adua na atwea ablade adua na atwea ablade nyanko mpaseki eno no abruwa unika bie na no ntani odansuo sa nti krama no ne efe na otwea nti ne efe na atwea ablade chezo metwea na ble na de genti ano de adua na fo na digya eba ewiase na yenhwe asachi asachi fo so o makrabo ane okokoseki pete na saki ye abusua omo noso omonia ti papa sakirifo omo noso asase so nso nya sanketwa afi so omo hwe omo ma na eni na afi ye ba abusua de sabre de emi se ye de beko akohwe afri asoma modehia mmobiem na mdi dwuma de mu chia me ye be sa to aso epia